yena yedimu yo do for ayama so for honorable maclafani ne menua aya Kumawood TV menua sa opesini papa asha sinia eya ahumka wom sinia abafofro sinia atwamu sinia beba menua aya Kumawood TV aya ya angasa yediem hwe Kumawood TV the ho na woni beje ho na anije bi ewo Kumawood TV ya yediem Kumawood TV amansane yena yedimu Joe is your boy kwamba wati aseminu mienu je bongo kwa nemre wati asiye wati Kumawood TV anu na ekọ Kumawood TV ya yediem I love you Kumawood TV amansane yena yedimu so person papa asha we ya kromudia honey and about surprise Edusa herbal mixture and me Edusa herbal capsules and no who dreaded there. Job training Kumawood Training Institute and Sanujuma Ayimfie ya sanso ababio yes afi Kumawood Training Institute for say yebema Ghana ni bia ohweyen bia enya Sanujuma aye eno ntino bosumi mo ne da etoso aduonu ensia aye 26 February ya yede eda ba ko pe na AC ho ne akyerekyerew saa nema ya edidi soyi car and motor tracking device eno no aye senia wonso betimi ade machine bi ahye car ana moto mu na se ayirampo a watimi ehun ba bia car no ewo yedi kan akyere mo se na esi 3D epoxy sese ye akyere 5D epoxy ano so aye ade a se wo ye no wo dem ana se wo ye no wo fie a eti shren aba ne ye se ase de waso kane akora de atomu no fe ye besa so akyere new biofield digester yedi kan akyere mo sa old one no ba we eye no foforo kra ana ye de aba ye ba organic weedicide nso ye be kyerɛw yenu makuafo no bra na ye kyerɛw se na esi eye no na wodi gu kokko ase ana no bae na se na timi adonwura ni nyina snail farming bra na ye kyerɛw se na esi yen nwa sese de enwa boa ye den pa eno nti uba ko besua se na esi yen nwa emretie bi mu obetima yen nwa ama nwa anyin bebre na waton na wo so de anya usika mushroom farming eno no aye senia yesi dua mre ewo ye fie ye garden mu ana se afuo mu ama ni from kama na wo so timi ton edinya usika bebre ye twa ho aba me ka say ye ne one of the lecturers from Kumawood Institute ebetwe enkomo na ye wana kaba na ye share institute no e normal wo mo e dey go because if you are the bia no o mo dey do ye strong go e ba be shisha so e be kwa no me se ne be ya ibinya e sanu tuma ya je na kwa ma ye papa ya yina papa ebro otumfo nyakopando all right Kumawood Institute pa enamoye me da se me nua ba onyankopon hira o ya ka Kumawood Institute da eye ya tena se atutu akwan ya konkrofo aman so ene yakosua nimdie ene ye de yankasa ye ne ma ewo Ghana ha na yankofa bibia enfra brochimam me kire ne ma wo ye mfuom ye mantamo ye bro no so ye fie a ye nhye dam mu no keka saa ne mani nyina si ani na yetimide edidwuma a kire nkrofo ma omutimide nyansa no adwuma de bobla all right let me say what is mo the new biofuel digester bi ni ajade ebe kokoso I want something to say which are coming chemo kaga ya no kre saa new biofuel digester no yes ye kan ye ne de saa adwuma de we ba Ghana ye de ba Ghana mfie nwotweni nipa ya kire o Ghana no bro nipa 20,000 Kumawood de dwuma pa na ye di ka be kire wo mo no na ye de anwa ensio blog ni iron ross na ye de kire wo ma amanfo de dwuma na esanse de bia Kumawood ame esua ne makọ ye anim nti no ya sa de foforo kra ba eno de ye mfa nwia ni nsuo ene blog ni bibi anka ho nanso ye be ya de na ma wo fie ho ma woni age pa enti ni nyina ye kire nwanwa na ye ntimi nka ni nyina so wa ha na enti ne ye se Ghana fo nhia yen kuma se cultural center eye edafia da wo ya kwasha dan ho na ye nkire wo ko se me ka se me cheche mu ha de
ebeboa nipa no bebre de ka kyerɛ ba akono onya kakra bi so obehunu asa enti ya ton safro mu nyina eda fiada ya aye 26 ya kuma se culture sanda kwachanda ho na onsa mesua adefofo na abani bi nka de wode ka asua no ede ne ene sese mo ene ma ye be kyerɛ no ebi ne kwaye fa so ye de ye mfie bɔɔla ya ye boaboa no a na ka abesi ho na waje ye scan so na kɔto agu saa bɔɔla na waboaboa no ye ma wo mfa enkogu ka bi amnya sa anya usika ye so de boaboa no fufuo na wantemi ane ye bancha wudwa aye menkani awasense ye aye wura no wo de boa no fasi ho na ye nkyerɛ kwaye fa so ye de gas e wo fie ade ba no aduane chobafo ne restaurant for na asujafo ne awafo sinkunuane nyina amra mesua na mo awo na amablabo ne asesa ne koso no sonte e waware nu mobile gas ne banana ice cream no ho sense be say obo project na mo amodia na mo na mo trade enti me patcho for me fam I'm giving you like 3 minutes and me fam eno ma mo be trade ye be trade we ye be ye say be nipa no oba na onim de oba be sua yo menu aba eda no ye da ye be sa kire ekwaya ye dua mire ye wo ye nkurase ya no ba wi mira je so kututu sase okotutu dombo ye fre emre bi mpempana sa wo nem nyomo to wo ntimi ntubi wo to nyomo a na mle ni efi enne Kumawood say yatra ho enti ya modua mre e wo hall ho wa bedroom anasa garden kakra bi a wo no fie no ye kire wo se de obesi adua sa mre no na wonya so mfaso eno pa ho akwadu ye nim se kwadu ho mfaso ne se komodo no wadi amen anasa kwadu ho mfaso ne se wo kwoto nyomo ne wa memene bi na woni ayede Kumawood say yatra ho ye kire kwa faso ye de kwadu ebe ye ice cream e de amam anasa ye betimi de ayemkum enti ne nyina ye be kire ne sa da fiada no na kokoo no a ewo Ghana no abu abrofo ne be fa kɔ ansa na omo ye bibi de abreye no yankase atena se bloni no abrochire no ma ohwe ne wada wonam ohwe awo de no emfana ma efa no ho no de ho ade ba yense so no Ghana no yense hwe wi ebo yen ene ya hwe emfana ma efa ho awo de yen ne akeka niam ase ani aye organic na ye de kokoo no aye enku de amam na wa wasara enti blane ye nkyerɛw na hunu saa ne ma ne ye na o manta mo no blo no so sa wote wona onim saa ne ma ya madam bebo bebre obi asua adepam eye kama obi asua etie ye eye kama obi ni shop na mo no wonya we ka ho abebo ano enti nwuma ye be kye ne saa da fiada ne de mama edoso bebre video ya e da screen so pesa wo hwe na o kama se papa okay video ya da ade no so no fa keke ohun se ene obisi edan na edan no opese osiesie mu a obi ye talazo obi ye tas na wo no ho e be penti enema bebra ba ye de ye na Ghana ye nsesua ne yema ye betimi abe na ye wo 3D se ye de ko 5D enti na meton sa fran krofo ye kire mo 3D na wo mo de ye adwuma no se 5D asaba na sa 5D na aba no mpode se ye dum ho no ye dum dem kanea eno asa solite ye du dem ho kanea no na eno asa ma light a efe wan kasa wura wo dem ho na wura wo fie ho be hunu say yes why bibi wo fie ho pa enti ye kwaye nim kura ba cho mate say sa ye friend no mushroom any ade kwa be na mo de mushroom so be chama eno so na bi peyo ye be kire emre kwaye fa so obedua emre e wo wan kasa wo fie wan kasa wo bedroom e bia ho no so e bia no bedroom eno na makuma wo dem ye kwaye nim de bia no because omo ye sua ade ye etutu akwai konkrofo aman so ko sua ade ye na ye de aba be kire Ghana fo emre no e bia na ba bia wo te no wo garden bi wo ho ana wo ko rent dai no so no ujala wo krai so ba bia wo so uja krai ho so ana wo nkomya no 3 in 1 5 in 1 6 in 1 do so yi ba ko si nchen de ma onu emre wo ho ubedua mbe no ho na wa package ni kama ko gu store so madam wo nyansa no dwuma enti sa wo ba bia so kakra pa se wo se wudua mra ye de se ma ba se dupa na kire wo sa da fiada no ye kire nwuma nkwa maako edunum emo no nan ni ache sa na mani nyina awie enti eto nsa Africa na ma nyina se obi bia wo pensa no dwuma wo ye police ni wo ye soldier ni so wo ye nurse ni wo ye pensioner adwuma bia wo ye bia sabe wadi dem mpa oba ye wonsu anwuma dunum ni wie no na mo be se enum bi de wo betim da bobla enti da fiada de eto nsa fo ni pa bia wo pensa no adwuma sia no abai wo boa Ghana nurse fo wo mo adwuma ya na wo ye mbompo adwuma bia obi pa bia ka sabai
enti ye betime de nyina agogwa ba ko pay so no wasa abadwene coronavirus ho enti ya ne a yetime sua nimde no sa ya ba se ba be kire monsanodwuma first na ye di mfie na mfie no mekosua adoma operator makuda asamama me di mfie nso na metime pa nua mfie nso na nka mekosua sa na ma bia sa na ma wie enso ne na anu ya mekohunu sa na ma be mfie num no metime di abobla abo me bebre enti eto nsafo bibia open sanodwuma ntantam sa womla na yemfa don hwede beye sensia enkyere no ne yamanko adunum na mo beye senum de obetimi de abone bla you dey back so da be edafia da ya efia da dia nim ya aya 26 be time be na be so anopa no nwotwe na ya hyase emo no na na ya wie ewo Kumasi Cultural Center enti kro bia wo so bia Kumasi ya ba akopɛ kajetia aya ba akopɛ Cultural Center aya ba akopɛ ti wo de ofa ka wo so Kumasi ukodu Kumasi akacha dabra sese bi Kumasi kajetia ompo onwo asem wo si kajetia wo mo eton je ne wo mo eton to ese so ne ma isotafo me pa acha me kwa Kumasi Cultural Center obekire wo be duru ho no ma security man no ansa papa me pe kwa shanda ho ba bia Kumawood fo ye training no omla na ye wo ho sika no so afo okay ye be say 2.5 ye mpesa 2.5 wow 250 Ghana cedi na mo ya magic bia no person bisa me say aso ka say no be brain so amodi be less than 2 hours na body be chire adan eno na na boga bia wo so wo kwa America wote ya eno oba afa ya bi oja na msopani wo se asema wo kan menti ase me pesa be de mani ohade ti na no hwe Cultural Center wono ankasa be hunu nwuma na ye kire no papa mama ade wo ya ye kire no enye de bia o ayesa me che wo se de oba ya be kwai ana me che so oba ya nkate kwai me che so oba ya katoa nkwai enya de a wo be che ho ya che ba ko bia nkwasi madunum boga na ankasa ba ho a ye kire sa ne ma Ghana for do sa level no because China for kwa no obeche kwa omunche menye sa adwuma no nanso ne nyama ye ni atro ye metra santama akonya kase kakraka we so entrance mfutro mu nkrofo ani ye de sa don hwede be sa na ya na num no be kire wo enniam ma akoma akudunum ama ne nyina so be hunu ye ndi ya no mama enya se di television bo ho no wahwe aye purely practicals ye trauma wa hunu ye na wa ye bi so ama ye hunu ana ye wie nso a ye de wo to ye platform so ye ma certificate asa ma handout ne asa de wato ye platform so enti ne sa wukofie ne ade be kire wadwena eno ansa waba online aye de ne ya nipa dom na ya kire wadwuma ne de obi online obi sa ya na wa kire wo ya sa ma certificate ne handout enti enya de a mama ye to mfutu agu asanteman ne Ghana fo ni all right enti do ukra 2.5 eno ansa obi ti about Friday if you dey ni ya no e be ko so for cultural center oh the American say Kumawood Training Institute ya de kese pa ya de kan ho a na Ghana man nyina hu say ya kan ho enkrofo be ye be de na so nyina besua free ho enti ya to nsafo bibia say da fia da wo ya anopa na nwotwe won hia ye e wo Kumasi Cultural Center kwasha dan ho ye nka se diska bia abla ye ansa na waba fa usika na shobotom obedu ho na dwuma no nie na watua usika na watena ase ne ya kire wo enti de mekata santeman ne Ghana man nyina ne Kumasi man nyina no na mafa so akya bi krom hene be poso chesere be poso man hene na nabo makwa bi na nambo ni ambo mu ase na enwe cheso me ya me nua ba kala Kumasi wone ne ba bi waji on so be chia wo mu nyina na me hia mo apo ya pa ne sai ti pa ho jim na o so bi sia sa bi ko sa bi ko be ukra e je se bi enti so bi ya sa ya sa be ko apo bi ni ka de ya Ghana city and our papusia they are show biogas ne banana ne mushrooms and ya jina e be a fantastic any amount but I don't know because you say
training Kumawood Training Institute ensano juma ayimfie ya sanso ababio yes afi Kumawood Training Institute for say yebema Ghana ni bia ohwe bia enya ensano juma aye eno ntino bosumi mo ne da etoso aduonu ensia aye 26 February ya yede edaba akopɛ na AC ho ne akyerɛkyerɛw saa nneɛma ya edidi soyi car and motor tracking device eno no eye senia won so betimi ade machine bi ahyɛ wo car ana motor mu na se eyira mpo a watimi ehu baabi a car no ewo yedi kan akyerɛ mo se na esi 3D epoxy sesei ye kyerɛw 5D epoxy eno so eye ade a se wo ye no wo dem ana se wo ye no wo fie a ete hren aba ne ye se ase de waso kane akora de atomu no fe ye besa so akyerɛw new biofield digester yedi kan akyerɛ mo saa old one no ba we eye no foforo kora ana ye de aba ye ba be kyerɛw organic weedicide nso ye be kyerɛw ye nuan makuafo no bra na ye kyerɛw se na esi eye no na wo di gu kokko ase ana no bae na se a na timi adonwura ni nyina snail farming